Edum TV. Yeah, you do. Yo, ebusia for mama kwaba eba Edum TV. Eya mo amosomfo akosia Janelle. Eya twa wadwen dwumedie ene ye de brɛ. Mema menu omo wo sika baako eni efra na baako so bema ewu. Eya twa wadwen dwumedie ye ba wo ho ama wa twa wadwen. Odofo ne ye bisa. Emu de wo hen na wo be ware no. De ne ni efra na se de ne bema ewu. Me ba wo ho ama wa twa wadwen. Eye Edum TV. Yeah, ye diemu. Yo, sweet as never for say. Patron me de mami ya o. Yo, mami ya ni esi mema mienu omu wo sika baako eni efra na baako so be mewu. Die wo hin anka wo be ware no. Sister. Na sika na medie. Die na ni efra no be yo okay amami o. Sawo. Se fom be ya adwuma o. Na ni efra de say ye me kire ne se onware ha obedware wa hanom na fom yi de wo be ne den. Mi ntimi so mfa kire sa onti de na ni efra no be yo okay. Yo, ya da se bebe wa ya de wa kire wadwen. Yo, kire wadwen dwumedie so ene ye we. Odo et saying. Now we didn't say. Me the BD Ade. BD Ade. D Ade. BD Ade. Oh, okay, what a nice name. Yo, near say, a mema me wo sika back when you fry na baako so be mewu. Dia wa hinanka obema onua ba aware no. Me the be me okay. Den be ma newu okay. Oh, na de ntia na ma onua ba aware de ne be mewu. Wa also on the day obe like when you Friday I'm say too much. Okay. You fry too much oh think I be person obe worry the me yeah later obe drubi to kill once a warning no. Okay. Yeah. Yo ya da se bebre ye be hia. Thank you. Eye tra wadwen dwumedie e na yegusu ayewe. Okay odofo ye fra say. Ye from Mr. Henkan. Mr. Henkan, unfortunately saying. Nyame adom. Yo, ya say mema mienu omu wo sika. Baako eni efra na baako so be me ewu. Dia wo hin na ka be ma onua ba aware no. Be me de se obe mewu a unye nipa bi o. Ti de wa woni efra no, wo na ka be na aware o. Oh, na de nti na be ma aware de ne efra. Oba so be ware be ma ne be mewu no. Ne sa adwobo ne wo tirim. Ne de na obedi ada. Awade na obedi ada. Kom de wade na obedi ada. Sweet as never say. Khadija. Na wapo me. Aduma wo so e. Na mi adom. Yes, mema mienu. Omu nyina omu wo sika. Baako eni efra na baako so be me ewu. Dia wo hin na aja oba ware no. I get a power de na kampe. Be ma ne ni efra no. Ono na kampe pa. Yo, aya de nyame sha bebre. Edum TV. Yeah, you do.